na aboa pɛ buuk na pɛ pɛn na saa akansie anaam nika tooi tobi ɛyɛ e, akansie esan sɛ aborabɔ e, no a yɛbɔ no ayɛ tesɛdeɛ yɛtu nika nanso obiara di ne lain mu ne trak mu ebi bɛ dragya bi nanso no. isɛ ybɛdiyd mytakemaɛyɛ mmirikatubrabɔ die, die nanso di, e, kristo akwantuo noyɛo yɛte sɛdeɛ yde toto naɔ mmirika ho na onto sɛ kosi sɛ yɛbɛduru be, saa bebi ayɛ finish line tro sɛ aha na saa akansie no kosi no a ɛno no yɛ daa ɛhu mea wohumi yi ebetua a wohumia nsi so bia mu a okra no bɛfiri wu mu no saa akansie yi oowu mu bi ɛfiri yi yɛn no ɛkɔ mekyalangi obi biara a wɛtie me daa wɛtie adwade asɛn mpapa yie a ɔde ama me sɛ ɛwia yebree meni afoforɔ ɛnkyɛn. sɛ watie mbosome baako anaa mmienu a ɛnyeɛ mb trow saa kyalenji ma sɛ woyɛ kristoni a yɛwɔ akristofoɔ ne nko a na-ayɛ kristoni na ɛdiɛ nti ɛna bɛma wada nso asin nkristofoɔ aka na mu agyi sɛ wono wo kristo som naa wosom no ɛda nso wa na nnamdi tei prɔfɛsa bi na asem ɔkansa yi.

and he bibi mienu se christo no Me throw challenge for my I been a challenge nemanya me babia ya. se wat na mimu so many years dia nia wudi e npodie e che so many one month ma vuzu six months not more than or less than that sir so, there were 66 books in the bible 66 books in the bible new testament year 27 old testament 39 new testament from matthew revelation matthew e sempa si yohane di mama sister brother uncle and were 24 hours in a day say we are 12 hour shift say we 8 hour shift sɛ woyɛ 10wv st adwuma biwoy baa sɛ wodimi kɔ na wobankoade a ne wonni excuse e bia deɛnti a wo nkan wo twerɛ deɛ ma wo wobɛda nsone sɛ ɛwɔ sɛde bia woti ho kronkrno nka ɛnyɛ dayasomu kekɛ o wote ne ne woesiesie ho a wote nene wodware woene toilet so wonn

na mechalendio sɛ bɔ mpa sɛ wonkyɛn ɔbaa grece mepɛ nɔt less han 100 souls a wɔbɛpre akɔ nkan wɔ kristoso mo akyɛn me e e boaeɛ n sɛ me ɛkɔvnboaeɛ tɔso bie sɛ o wobɛkɔ hven siane sɛ yesu yi ebresɛno noa na ma ɔ naɔbnef de wag mpkɛm wmire dodoɔ bebree m no ɔmfa noor no nsane sane o nti sɛ nokora yɛ wote nenei sɛ ɔkyena na wokara nkuta wo bim na woanya akontapapa bi amua ne na wala o ne na walaa mede wo wara mabrabomu kakra na achallengeo ɔdɔfoɔ na achalenyeo apem o sɛ yɛ biribi nyɛ kristuni ano kristuni yɛ kristuni akoma mu ne baabi a obiara hu biara ɔbaa awarefoɔ kristuni maa wɔ kuro ho sɛ mpa wahyia kristo yɛm papa nom awarefoɔ yɛm ayɛ maame nom sɛ ampa kristo wɔ ɔtɛ yɛ mu odi nhene wɔ yɛ mu nnuano mmaa ne mmarima yɛm ayɛ nnuano mu aka. wọ ada ịwụ christendom n'awesade m sị ya no kristo no afidie de na taa ya n'i ase yasum na yie paa sị wọọ yie a na ihe na ọhụrụ ntị ade ọhụrụ ntị na-ese sị ya nwere ntị marko ho evidie bịara hwabeebịa waduru matthew nọ buku nọ sị na watịmịa ka the four gospel nọ nke nwia wosị aposopọ buku nọ ọdụfọ mma six months mpamoa. woki wo targt nyɛ sɛa wafeli nso ɔma ne em, ma wabmomu sɛ woafely feiluano ka abrabɔno ayɛ bɔ ne ho bi as time goes on no every other day or so, no me share some of my failures my weakness ne you know, me mehwease na me, me kopim, na mesa makin sɛ bɛyɛ betu didi mu na won sɛ mitesia waa na ɛso nyame da so ne yɛna won nso obetumi ne wona obetumi akasa ho 24/7 sawubi omu a sawubi aman ho nkwanye a na wagya akwadzoro no ɛna no aputɔɔso nseko no time na ati de tena fon so yɛ tokurudo tokurudo aputɔɔso mama tununyinago mama tununyinago nafɛdeɛ ma wa ni nao na ma wa ni mere nnibifoɔ na ɛkɔ wura ɔsoro awurani yi nyɛ wɔn a wɔredi agorɔ heavy hɔ no kɔno mama nyɛ agodie deɛ ɛwurade di mu srɛw musaa nyansan yi wɔ nyamimu wate ɛkae nanim wɔ primary mi gyi ni yɛsɛ mi age no demitimi mon specific nyɛ sɛ a mi twantoro wɔ ɛwurade anim between eight years ɛbɛ si eleven there about.

sáà di a si yɛ ɔtah kɔɔ ɔkyerɛw maame ɔka na mu aka di nakyi na dwonu mmantin platfɔm na sáde mi maame kyerɛ mi wɔ fie no saa na mi kan no mi kae paa na mi sɔ ba te mi kae. ɛnum firi hɔ no ebiara mi wɔ fie asɔfo banoma e sɔ mi papa yɛ kɔɔ soriya dewiya osi oprikyaa ɔka ɔka nya mi asɛm na.

ɔmawe ataaso meka wɔ ma koma mu sɛde ah, wia mepapa timi prechi a ɔtumi ka koti noɔɛ blenleɛɛnmɔ mpawm kmamu as youn girlpɛsɛmɛsɛ m ppay me papa sfo ɔna fa roinaple no namo sɛ my dady is the best preacher me papaeɛ ɛba nyamiasemoa sɔfopiara nkyɛn mipapa tidi biara mi no huwa huwa mihu wa mi ti n sɛ mipapa ne the the whole universe and my daddy is the best teacher because ɔkoto scripture no na di wo mi si atiɛtiɛ omu so ɔmo ati aseɛ mo mi tu kwan kora aba amerika from mi ku asoria mi ku anie mu a ɔmo kankan a bɛ si a na maa n so dɛ na ɔmo keka yin ɛsɛ mi de kompkɛn deɛ aya mew papa no mi ti firi ne wɔn ne deɛ ɛɛ mi bae mi titi te ya mi si aa.

siesi filip bi ma ɛ ɛ hyɛn kɔn mu deɛ wadé mpɛsɛm e hyɛn kɔn mu deɛ wadé mpɛsɛm e hyɛn kɔn mu deɛ wadé mama dum fa mi yɛ biribi o wa sɔri fie mpɛsɛm e yɛ uciless ɛhɔ nam yi ma adu ne mu nhyɛ ɛdan mi e saa deɛ ne nso no ɛhɔ ɛna ɛstati firi yɛ saa me papa asɛm oka yɛ ɛyɛ miya anya miya sɛ ebi yɛ mi tan no ɔbɛne mu ma ɛyɛ miya sɛ aha numero ba sami su ne mfa so bi ama no ɛwɔmisi na no me nya adi bi ama no na me nya adi bi aso ma nya akɔpɔn wɔ ne fie ɔdofo wo asum kristo mɔda wa yia na wo nkokoro adumakye die nnan no baako koraa ni woso ɛna wosoa a a a wo nkokoro aba no ɔdua ojidiya yɛmu yɛ papa yɛmu ɛnu bi ɛnu so baako koraa nua dɛ di wa brabu mua mi ka na mi ka biɛmu mi ni wa tam sɛ mi di wa tam sɛ mi mu adiɛ na emom na mmienu no.

adomakyɛdiin nomu ba akokoro anya adwuma wɔ mu ɛyɛ adwuma so ada fɛs naam tumi hyɛnkɔ mu o mu nimm de aba esayi skils ni tugu ɛnka pɔmmo bi nti yɛn ni iwu sɛm koraa sɛ ɔbɛka ati obi sɛ fɛs naam hyɛnkɔ mi hyɛnkɔm bii fɛs naam nka kasa fɔm nka bii ɛnna ɛyɛ ɛdai we have to be men of god of today today nyamiswa asaase ni so a ɔdo fo ɔbaa bɛtu sewudjadum.

efiri taama a wosati ti yi yɛ ebesi saabiri betwi ne nkunu wɔ nhoma ɛma kristo sɛn ka wɔn so w'be kyɛnmi w'bɛte wɔn kunkun niara kyɛnmi mekan mekan edi edi pusu sɛ me kɔ gurosia na me fa kabeg mebɛ fɛ yia nyami w'n kunkun kasa ma sun so sɛ weyimmɛ fa apɔlɔ me me gyina ekyim me so, me na mefa sɔm efa na apɔlɔ saa nyami na mekan fo ni ma sɛ. enye pastor nkoano utimika sachen, nenye u bishop utimika otimika sachere no enye saa edano kwa no betimika sachere no nya iseyap put yourself in a corner say eh miro de me ro member nya me wa di obiache die ne na ho odi aman ho ne kan sachere do ya aman i challenge you with first peter chapter 2 verse 9

ɛde sika ama akɔda na anim nso ɔne na ɔkɔ bɔ mpae ma aa mama esu anyansa kakra wati ɛnana dwere me challenge wadini sɛ wɔn nso te me te na me ne ma ne yeye me ne yɛ baa me ne yɛ bɛma wɔn nso wɔbɛ tenia te ɛwura de wɔn koko ne ama ne ayɛ yie nkotwie sika ma obiara nkonfo sika no sɛ papa ɛ obia na obia frɛ ɛ ma ekɔ atwe ya ɛnti no sɛ ɔbɛma na ɔbi kakra na me de abɔ mpa ya ma saa nkorofo no na wɔn yɛ akoronfo.

yɛfrɛ no yɛ daadaa sit na ɔwọn kokoro kan ho daily living with the holy spirit ɛsɛn se wo yi ne firi mua akayo nnwinno kusumkusum obi yɛ wa diɛ o nti mi fa nkyɛ ɛnti mi yɛ kristoni nti a na de sɛ fà ń sàbɛwomɛni sɛ woyɛ kristoni na ɔn kokoro ti aborɔbɔ ne mua yɛ de resɛ wɔn ani kora mpɔa o nka sèye kristu nti o nka sèye.

nti wo a wọn kan twere no i challenge you from today ṣe a wo bɛ se ati aka ne papa aka kaa kye ɛmu sɛ philip ne ma no ɔmo hyɛ nko mmemme diɛ na mi yɛ ɛsiri hɔ na m'hwehwɛ ɔmo kronkron adum na mi kan se emegunano a yɛ wɔ aburodun kwa ɔdi street nim yɛ kɔ yɛ ɛɛ camp meeting ɛwɛ ɛdunfa ɛwɛ ɛdunfa na ɛɛ one of the days no yɛ yɛ holy spirit baptism and givings no abonam ne mmeranteɛ ni gyina abonti di nkɔmmɔ na yɛayɛda baako bɛtwi mu se hɛ wɔwɔ tɔnso dada yɛserɛ gifte s no kɔnɛ kɔn gyina mu nɛgye bi na saa ada no ɛna ɛwɛade kasa maa mi ti ne ne for the first time na nsɛm maa mi ka ɛdi mu nkai but yɛayɛ wi yɛsɛm na ɛdana kakyɛn nso ɛwɛade faamu mu kasai ɛwɛade faamu so ɛkasa nsɛm na naam nkai nti afiri hɔ no mɛkaese mi firi sekendiri sukuu mi ba fiye e, pɛ na, na, na mi maa e, si, ni, e, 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 mi de mi kɔ dufa na yakɔ yɛ tiri days ibu ɔsɛ yɛ tiri days dry na yakɔ yɛ ɔdi mi ɛri di di ho genesis chapita ninu na one two fifty ninu na ne a kan na efiri saa time hɔ no kɔ no fi mi nam wa na mihu nipa ti esi fam na nan ehwɛ wiem adu a egyina hɔ te sɛ nipa te miya mi de mi ka no ma ba fe ma ba kɛ kyɛ ma mi sɛ nienma mihu abonten na ehu eh, paa ase awurade na ebue wɔ huhum ɔsikan eye ɛmá huha didi na ɛfe de na ɛma mi pe pie because nienma mi hu na mi suro day times na yi sɛ sunmo ewia si mu su no na ɛma huhu tantan kɔɔ sɛ ɛnyami ebie wɔ ɛnin ni nyinaa but mpɛ se ɛnyami ebie a challenge you se afiri sa mmeri kɔ ɔbɛ ben awurade ɛwɔ na se mu ɛni ɛni ɛɛ ɛɛ mpa ɛbom ɛwɔ bue huhum asua ma wa te ne ni.

yɛ daadaa ɛ ɛ sɔkɔ christian ɲyɛ liiva baavid wɔnumɔ wɔn aborɔbɔ ne nkyɛn so bayanka sɛ sɛ de kristu o di ata wɛn na o sɛ ɛannyi mafana bɔmɛbo ee mafana bɔmɛbo fa ni bɔlbo a ti ma ma fa ni bɔlbo na ayɛ yie ni a araba a nimu saa ɛ kɔsi àmankwa ɛ ɛ mpa ibɔ no ayɛ yie ɛnyɛnyamunye ni so baako baako kora miba ɛyi efiri wɔ no.

wọ́n de yẹ àwọn ọdẹ ẹni ehon hon hon sanu ẹni wawu tọ́ ẹni wakasa firi mu soko wọn a wọn ntumi afa bọnu ẹni ankye esra o esra o wọ ẹni amemu live about that average efira christian be an excellent christian excellent ẹni ẹni ẹ yẹ pẹ huhun kyeneye ẹ ti wọn sanu ọmọ daniel ọsẹ daniel ẹdiyẹ na hɔn huhun kyeneye excellent spirit ano na opi yaa na ɛda yɛ di unkasa mpɔni ɛmu sɛ diɛ hohonkon <imitation> tiri mu na ɛba no ti unya abusua noma unya no ko wɔmu yɛ mitingpo naanihiwa yɛ nti minya adantia because wɔn ubui wɔn anoa die firi onumbano yɛ asurudua ɛtɔ akoma soa a kristu ni baa a wawari ɛwɔ sɛ ɔni ihun kukuru di mpu ne mpu ma wɔaborabɔ no sisa ɛma uku no di aadansi esi ahami yiriyi.

woni yie wosu ban bibi biara ɔda na yi kyerɛw efin ne ekura me challenge you busa ewerade nkokosɛ ne ebesimi hɛvin kwan biara ye kyerɛ mi ɛyɛ pa yi di kan ɛyɛ challenge you busa ɔnkokosɛ papa me mbesami hɛvin kɔ bɛ bɔ mi ne ebesimi kwan biara ye kyerɛ mi afi yi de ɛlafta no ɔsi ewerade me mbesami ti oni di biara ɛnti buami ɔfa kyerɛw na yi kan bɔ mpa yi ɔnko kurun.

it is time to do my work bra so sɛ woyam' adwuma na meberɛ maso ase maano no wasesamabrabɔ mekra w anigyeɛ mefie wanigyee wasomdwe yɛkra di awuresiede biaa twɛn yesu mayɛ naɛno na mepɛ sɛ yɛ wo kyɛ fa na wohu baabi a wogyina na confusion ni na nyinaato ta

kasa kyɛ ntwɛn na nsusain su no yɛbɛyɛ more series daily living with the lord na woehu baabi a wogyina ma ɛhyɛ daily experiences ni bi wit you mipɛsɛ aprovoke wadwene osi a adwadini nso mipɛsɛ mɛ kyɛn su saa nnamenhu na ɔbɛyɛ madam fu nnamenhu kuku no ɔho ɛnyɛ nhoho madi yɛ nko ara na ɔreyi wo mesi yɛn ho nam dua mu.

mede mede yi ɛna ɔka kye mi sɛ maa mi fa nye mi ti bi na m'ɛgyɛ ti no agbamadu program si zizɛɛ dena m'ɛye mi ti yi mi ti wɔɔ sɛ last four days ɔsɔ before m'bɔ mi ti n'ɔsi bɔɔdwin do ti na o nya ne den ɛna ɔkyerɛ n'us kɔfaw sa rɔba band ɛna m'fa taaya de na sisi n'ameame n twist eba yɛ fain maa mi ti no guro mi ye wie nsu na e fɛ fɛɛfɛ fɛnyamun ko kɔn ɔdwi yɛn hu ɔdwi yɛn hu die eha bi eha no ma na worɛ hoda e biara da da biaa ani bɛgye ani mmirdeɛ wɔiase si bim sɛ woma ho kwan sɛ ɔnonakyerɛkyerɛ od bia yɛtmpɛ sɛ bɛyɛ tite rnsnɛdeo35minhirw na me chalengebia mepɛ sɛ meti 100 pple nka menama no yɛ 6154107

anyɛ sɛ ɔhwɛ nyame timi ma mbosia sɔre na wodwua yi ayɛbaa nsaa abo a yɛbaa bɛbɔ ho ene fri ne eko ma nyame wo nkokrom nyɛ woadamfo w'ati nyamehyirɛ you with the love of god go bless you